Abusia ene ye ne bro because the ebuboba me ebufuo enti nam se meme Nnuaba ensem bi onye me na meka obi anka enti mua the ebuboba ya mafuo ja warie just like that ja warie ye ja kra ya ne ere fise ye wo mabi wo ye ntamu enti wade ekoso wo fie ya mekan enti ye me so de ekoso wo menua bi fie me ko hu ye na ehye mabufuo enti misro AKWASI TV o subscribe wa ye nie de wo ho bia kire wadwene se de ye kire ya adwene because say yanka no kredon komi yanka wontine wo baabia in fact say de aware ye ne abufu ene muma yenya aware enti eyesa wo ko ware fie a o maame ne o papa agya ya ware ana ena won so a waware wie na eyesa bibi nti uja ware na empa ware na wo ko ware dokra ade enti na wo ko ware be ma no in fact say yes can akọ ware in dia why a mistake why a big mistake say ya ho offense a why a mistake na nke say wo check ki suban no na nekra no wo de wo ko ware obi ye fan say suban no aye 10% say wonya mu 5 a si cross praising wo de nyame hira wo sene obi a 5 na aka no wankasa ye ne ye be ye because say de yesi jaya ware no na no me kwa ka me mu Nnuaba nka me ye nya broken heart bi wa twa say me kodi obi aware e cha nya broken heart mame ana say minim sa ware no so ayete say de ye to pan no ye yi bi afri mu na bi kowura mo because amanfo ja ware pa o amanfo ja ware ya no mu re fise owu omuwo ma na mesra wo a wo tie mi a wo hwe me ka kire sene mu ware na ma wo mu na mu ja ware na obuwa mu nya ne totroto da nyame anya adom ankora ne sei ana sade ankula ne sitie bia ba ma ne nhwe wo mu te sade wo oba na wo pe ene na ye din na tena wa ware ase me minim na no ma me bia na wo tumefo tumi nua bi fo se ono na ware ensem a wanhu ni wom ne niam whatsi ni wom but no de bone ma ho ban ompese ne ma befa sa atiti nim enti ya na wo bu nani aguso se wo kwa aware ne se wo mu woni enwu niam bisu a ye nyina ya aware phone ti ye kire mu Nnuaba mani abre because said ya aware ja ye ni si ban airtime se bani mu a mesra mu munya ni din seba wo munsu a munwene nkola ne ho de edu na nya mo ho na mo bedwene munwene nkola ne ho because de eboboba na airtime mu ana mo hia mu modom ho na mo ye mo yi na de ema ba afa de na nkola ne atete sem bra mame emai misre mo de akukọ no enhu na no ya mekan wedding asemi ebi ani o wa kaya wa ma be ma boy ti be ma betena fia na e de pressure e dane so ena eniema bonsam timi ya na obrabo we mu no so e doso because bonsam nim say be ma no wo ne so ne sika what ya say o wo ne so ne die enti wo ma wo be warewo na wo spend sika no na mu wi a mo ho akokyere mo ho kyere mo pe obema obi a wo wiska obabi wo wiska na bema bi wo wiska ba mu mienu mabrabo na chesa awarija ye nenu ano no enti de ani atete sam kra ne say ye ha ye ho wa brabo nsa ye agidie ye nye hwe mesremo awarija ye enye sofu bi obeka se obi nya aware bia sa sofu no hwe na brabo mu enye eye nsusa so mankwala no enti wo de wo te wa ware ase o na wo ka kire wo nua bi se wo kunu twempna no ono so nkwo twempna bi enti wo sa nipa no wadwene edaye bibia akyehye ye esusu ye de onso ba ho nkwo twempna wo tiri nya ya kyew hwe nim guase a wo de aba ebia na wonim se ukuru ne hawo ohu enti wo so wo be ye wo lai ohu nkwo ye bi wo tinye enti misramo ne mu Nnuaba misramu mitumufo anama me wo musuo mitumufo awarija yenye
Me Mmarima no moi. Ene mu Nnuaba mani abro me se awarigya ye enye. Emfa wo bidie enkototo wo die obi yakone niti. Obi wo ho a oware na wo gya saa oba na wo gya saa be ma na onsi ni dada mu biem. Obi ane ne spirit. Obi ane sunsum a edi nachi. Enti misro abrabo wo emfa ho nkototo obi. Enti se wo ware gya kra na aye den. Enti wo ware gya no de nipa na akofa no ono de ono bibia ye kama. Ono de no suban wa o sha eye. Ene abrabo we mo de mahuni se bebia nyo. Se de bia metaka no se de mema nyina papa ye baako no. Emma yesu ye nyina ye papa ye maame ye baako. Enti misrew eni de wo yiri ye achi enkose ne nkire wadamfo bi. Se me yire ho bon na wo oba no wo ne twempena no nyina wo anhu se ne ho bon. And now wo ne na ma na wo oba ne ho bon na wo ye gentleman de ade na yesa wo ye sie wo yire ye ware se de be ya mimi to sini wo baabi a obebua me wati ase se de be ya be ma no so to sini wo baabi a me ye oseso boafo na meboa wo emma ne nye se eyesa wo hu oba no ana be ma no ba ko be kasasa na ho aye ahi nenso nentisa enti wo Nnuaba wo forso Nnuaba ma se won ko ja ware eye wo de wunya a wo de enti wo pushu Nnuaba ma se won ko ja na yi eye wa sorry wo kwasa na ekire wo kwasa na asofo kire wo na no kroko ja na wo de na obenya afim a wo ko ja no ama ne be ma oba ne bia ware na oba na oba ne de ono ni suban te sei ne ye ma na ya ba ne nyina ye mpa ho kire me na me ka kire obebia mpa ho kire enti so de wo se wo yire nye na wo jana jano na de wo kwa kofa no ubehu se de wo kwa kofa no no ono na be hwe obeye wo kwadonto adwuma be ma wa ye no na wo de bia enam nsa na de bia kwa wo di yire aye asam ketwa eye adwuma kase enti ma ne nya wa adwene se okunu nye wo kwa kware be ma foforo mema ni nyina ye pe enti wo a wo mankitinkiti ya wo cha wo kunu ya yen asama be ma foforo be ye ho ade akware enti ye na no kra ya nyamesom ne ye som ne sei enamu Nnuaba mani abro nyamesom na ye som no ye som ne sei minim obi a ne masusa 2 years ana 3 years 5 years wo ja wo kunu akware baga enti de wo ye ya maame wo so wote ho a wapene so ama wo ba eye sei kire no nsusuanso ba maame ne ye bebo ba yi oba ne be kasa wona na oye right person ye se wutu no fo enti na da bia me kasa abufuo ba aware ne de wo ye hwan problem bebem by problem ba kwan be na be fa so wo be solve aware giant solve problem odi obuso mo aware a che no aware giant and solve problem enti mesre mo ehu hia se ye ja aware because koke me kohwe ne ko me kohwe aware giant no ye yi wo ho normal wo ho mo na ni page ano mo na ebinom so ware enti na mse se aware na ye te se funu no pano no ye yi bi free mo no ne ye de bi so ye de ekuhyem enti mesre mo abusua onua medofo mesre mo a munya ware munya ware because hankola nkete no aware jaye de chese ema wo mu dia eye west nyame anya adoma o mane sen enkola bi wo ho anu mu papa esunsum kata wo mu so da break baba mu bia nkra na bra boye basa ye nyina ye hu bi o ye nuru babia ba ye hu de ekoso wa brabo we mu misre wa mame bra sister kwa AKWASI TV subscribe ube hu yen YouTube ube hu yen Twitter ube hu yen Facebook ube hu yen ni aye kan ema ne nya wahi na yade a edimme ennewu enya ewa setena yimu edi enya bebre ana makasa nya ye no kredon komi
ene ebeka asem ewunti bi wo baabi a baye no ye hwe de ekoso wo abrabom hayen tina me se ye kire ya adwene wo so kire wa adwene ye ka de ewom se de beye a wo ba no onkotom because our rejaye is a curse me say can be our rejaye a curse se wudi ago ebetrenia aba wo so aba nana munya na akoye se fia ha de ye de ye nware o sa adwene meme fe bi nhye wutini wankasa tena sesese wabrabo uya ebeye yie enti ye mane nye yie